one abusuafo yeah me wo a taste of Africa me channel so me chiachi obia welcome back to my channel a taste of Africa me denyamia se nenso wode me ababiem me damose abusuafo adwuma no ani YouTube na nye easy em se mote me nkache ye kuramu ye nje muda nyame de ye betwa yo enenso ye ba ye de ne de ba awu se em se bronya yi beba anti menyim aponkyenkra ne ye mu ade ne nam pa nyinara menye bi ya me de eba be ye aponkyenkra enkwan abusuafo menim oba be che sa recipe na momomoden na montamaso na monhue bibi enfiri mu wa uhia bibi so pese wo de ye adwuma bi wo ye choba ye bibi sa no betimi ahia na wo de aye wo adwuma sa kire na yesu de wo ba ye ba for rare not for fake bia me pamocha momomoden na monhue bibi enfiri mu yo enenso ye ba ya me pamocha me ingredients am de ba be ye ma aponkyenkra na mbebo so no me want me tin tomatoes 3 tablespoons and me want me rosemary fennel and me want me sage and me want me thyme and me want me adobo and me want me cubes na enie na me want beef season cube anu so nie enti no me ba be blend ni nyina afra na me de season me nam no me want me bay leaf and me want anise no won nyam wo de betum keke and me want me 5 cloves of the garlic enu nie and me want me ginger so mu amu say ginger de wo ye enam bia fish o bibia wo ye no wo pe ginger nko so de ginger to me wo me ginger so mu amu hwe me twitwa we be ye 1 cup ai me wo me jene kese ba ko white onion and me want red onion no so ba ko na me want carrot no be yes 5 me be yam na me de we no any spice ni nyina afra me want me tomatoes 5 tomatoes me want me salt to taste any 2 tablespoons and me want me pepper no because pepper ni do so and no so me want pepper bi a anu a say jalapeno abre eno no eye ya so nye ya intimate sa ayi no heart one bi me de be 4 aka ho entima mokwa me de ye no eno so nie momomoden a se no ne me ba ni se me ba ma betwitwa ginger no me twitwa ginger no na me de agu blender nim na me de jene no me twitwa jene no so na me de niema no spice no afra no ma blende na me de blende wi a abusua ye be hya ase na ne ye de agu nam no so ne ya hwa ase ai enti se no me twitwa me ginger na me gusu a me twitwa na busuafo obi biara wo hwe sa che na imommoden a na monfi mani na monhwe ne meye no ya bia me ka me si aduane no ade obi a woni e wode bibia opeso wode beye na emom ne ye hwie aduane na nanka me mpai bone se nka obi betimi aba na obetesi aduane bia wo hwe bia try bi na hwe ne taste na hwe difference enti no abusua sese no jene no na megusu na twitwa ginger na wie sese no maba carrot no so Gane be friend said asanti jene me de no enu bi twitwa na me de aguma ne sa red onion no me twitwa na me de season na white onion kase ba ko no de me de beto nkwan nim se ye nkwan no jene ne bia na chi na me de agu nkwan nim jene de ni ginger no me pepa nti no me de me ye aduane a se me fa kibu mo no me fa kibu kura kibu no me de fa kibu no me de fa sweet pepper na me de ayeden me de afra ginger no eno na hoodi wom ti abusia mo hwe me momomoden a na mo hwe ne me ye me gin wo ye me garlic no na ma fa 5 of them na ma fa na me de egum no ti sese no amoko no na me ba be fa de aka ho yeah na me fa jene ai season no nyina enu preko na me blend na me fa ngu so ansa na ma bayam jene no
Me season ni nyina me de be abaye chinam no ho. Mafa. No. Tino me de nsuo. Be half cup. Gum. Na me de blend it me niema no. Ti sese ni de. Me ban ma be blend je ne na me de be season nam no ho no. Ba abachi nam no ho. Nti me di je ne no. Any spice no. Eno na me blend no. Yo abusuafo certain tomatoes no me di be dan me ni separate me di ni nyina fresh season no. Ya ma yam ni je ne ayi na me di ba begu nam no ho. Me di metin tomatoes no. Me di ni nyina gum. Ya me di be de me be blend ya fresh season no ni je ne no. Na me sa na me di ayedan me di egu enam no ho. Ti no. Mon hye ne nso ma me ni pa mo chew. Yo abusuafo me di me nam no me di gu pot ni. Me di me nam ne gu pot ni abusuafo. Nti no me di gu mo no na me di anise no eni ba ko na me di tu no na me di bay leaf no be se 4 me di aguso nti se na moko no je ne season na mayam no ya me di tin tomatoes ne fra ni nyina no me di ni nyina ya de me di guso Yo, me salt taste ni me di salt taste no e di guso 2 tablespoon. Di ni nyina egu nam no so. Ti mo nhye no so ma me mpamo chew. Yo, me 1 cube ni me di etum. Eni. Enti se ni me be ni se me ntoast ni mamoko no. Eno na se na edru so me ba be ye mamoko no. Na ma yam toast no nso de agusu na afi ma soja na se na wo se me yam ni nyina so na me se blender no emu ni sha nti no ya afi na se no ma yam season na wi nti no me be blending in 10 na afi no ma ba be shasi yo abusuafo toast no na edru so no me twitwa na ma blending amoko no so na me de agusu ma won se ha de akoba me nyina ho fa akonche kura because wo ye nyina na adwuma foforo da wachi twen nti me de nsuo kakra half cup on 10 cup bi guso yo abusuafo ya blend in toast ni ya moko na wi enti sese no me de mi jene no e ba beto enam na ye steam no se me nkwa na me be ye no jenen kese en me dia tum ti sese no me be kata so ama ye steam ewi a nsa na me hwie ntosi no ne amoko na ye de egu ho ti no ya ye de sese no e ba be soja no ya maso enti maso ase no ye twen se nam no ye ba be steam no ye steam ne ye bie so akirem na mo amohwa mo hu say yes Aponkyenkra no ye be ye na brebo no ye twibi ene akekaduro ni jene no na ya tie atonkwan ni na ye wi a ampa ye bedwa ne ye gufufuo no so ho na mbo say yes Aponkyenkra bi sina Aponkyenkra bi yo medam ase enti se eguso a ye steam nam na ye wi a ebe mama hu ni akwa akosie medam ase yo abusuafo se ne ye bebie su ni ahwe ye nam no se ne ya si aye mepa mo chew ye guso a ye steam ye enti no se mo hu Aponkyenkra ne na ye steam no mo hu ye mo ade no ye wo brebro no ye wo na yi bibia ye mo ade bia bibom ne tawo no ani ni liver bibia bibom ti abusua
egusu ayeyo egusu sese no me hwa ma na ye akofom kakra na me de mamoko no egusu yo abusiafo enam na ye steam na eni o ehun suo no kra chenkwan no nti no sese no me de amoko no ni ntosi no eba aba abegum di begum kana ye ma no nti sese no eba aba hohuru na ye de egum nti sese ya moko ni ye yi no ni nyina kom nti eba aba hohuru na ye de egum di ba se 1 cup hohuru na me de egum nti mi wi a ebere na ebesi yo ensuo ni na hohoro be 1 cup no na me de egum nti sese de enkwa ni nyina koma mesa akọfa nsuo ni kakra ka ho yo abusiafo de nsuo ni kakra no esa ka ho ya nti sese no enkwa ni na ya hye no wa mo hwe Aponkyenkra no some enye easy we there nyasam ketwa ti we ye twen ama na hu ansana ya ijene no ijene no ni aya kakra ebeyi ne ya ye den ebeyi na ya ya magum ti sese ni de ye guso ya Aponkyenkra na ye kama kama pa nyasam ketwa yo abusiafo ya Aponkyenkra na eni o ebeyi jene no ni ya blend nti ni jene no na aben no jene no eni ni ya be blend na me de amoko no me de amoko ni egum bia na amoko no anya den nkwa na amoko no anya yobu ha pa amoko ni eya ebi nso ho na opani enye ya nti wunya ni eya na chese we me de ba ko na eka we no ho na me de asisu me ba be blend jene no na me de agum na me wo makekaduro ha kekaduro akase mienu na matwitwa no me ba be yi abe blend ene jene no kakra ene brebo someone say taste of Africa there Africa no say ye Aponkyenkra ahun brebo no ye ne ya blend e de afra aye no na wudi nkwan na wati atu taste of Africa ho na abeti se wudi Aponkyenkra ntin brebo no na mayi ye for ni one ka ho ni brebo no for na me de ayede na ma brand me di jene no me twa jene ya manu ani bi aka ho na ma brand afra tin me brand afra ene nyasam ketwa me yi we no me yi jene no me yi we no na me de aka we ho me de ato ayiwan me ba abetwi kakaduro ni jene no me de nchine a taste of Africa de ye enti wen mi yi brebo no na me de aguade mu aguo me twi jene no me de nchine ba begusu no matwi jene no na matwi jene na wie no me de nchine kakra ebegusu me de nchine kakra bi ebegusu so ya metimi aden etwi kakaduro no nchine kakra bi na afi no wo ya Aponkyenkra no watwi jene ni wayi no kakaduro no utwi ane fepa no watwi na afi no ansana wo di brebo no atum ti ni etwi wi a e wase me blend no mi jene no nkwa no esisu na enkofom kakra nti no so ni ya ni se mi chi akekaduro no
Any jenny, the Bronya tree afra. Yo, abusiafo jenny na maye mawie no, afa na medi egu nkwan nim. Yama wi ntine se me di nsuo e ba be hohoro mu. Me di half cup bi hohoro mu na ma ye be. Me di akogu nkwanim. Nti se no. Nkwana ni eguso no. Ka kra na ye wie. Ye yi ense efre ho. Yo abusiafo ma hu me twi je nani akekedro na wi o. Na a taste of Africa no se mo hu bibia na ye na African sa no wudi Aponkyenkra wa se ne nam ne brebo no ye twi ye di fra je nani akekedro na wudi fufuo na Aponkyenkra fufuo no wudi no wati atonkwan ni na wudi abohu se yes wadi bibi enti abusua brebo na me twitwa egu mo no na me twi na me di afra je nani no eni akekedro ni wi na mate asi nchen nesi hu timi wi a me fufuo kakra bi wo me beti bi na me dia atoso na ya guso ni ya hwe nti ayo wa me wi a me tete a me honhuru mu na yi me fufuo na atum ya masankwa egu hu na ya ka hwe je na ebesi nti na busua ye guso ye etwi ye busua fo se de ye brebo ni ye ginger no eni o brebo je ne na ginger Aponkyenkra bia wo se wunya aboa ne brebo na wutwi ni akekedro na wotitu fufuo ni mu na wodi enti se no we no mo mi fufuo kakra bi wa hase a me ba beti metete a me hohoro ayo anim eno an se me yi fufuo na tum na matese nkwan na guso na ya kira hwese ne nkwan na ye nkwan no so no aben enti no metete we ni wi a me be nkwan no so metete awie aba be yi nkwan no ho so a kire mu se ne nkwan no ye Bronya Aponkyenkra nkwan ayabe yo abusiafo nkwan no se de nkwan na ye be abene awie nti se ne ye ba bedum ye gya no na ya twe nkwan no yo se nkwan na ben enti mamoko na me digugu mu no o se ne ye de blebo no ne ye ni beto fufuo no so no mo hwe enti no nkwan no amoko na de dem no o pese nkwan wa moko ne ye ya so ahu se amoko de utimi de bi gugu mu ko hwam Ghana e friends e kakoshito no enso we ni ye me nya kakoshito na nkasa bet we nso ye amoko bi a anu na ya enti se amoko ni nye ya na chese wa ye den wa potobi na wo de agum enti se no ye nkwan no aye bi Aponkyenkra nkwan na ya chie ne ye wie enti se no me ye be ye ni se ebe gu fufuo no so ai ebe pe kakra gu fufuo no so ebe gu so na ya hwe half fast ne ya Aponkyenkra ne kwasiye yo abusuafo ye da ya kwaso ya de piti se no na wie Aponkyenkra no sumo hu fufuo yi mate brebo ne amoko no akekedro ni jene ni biatum ya me ba be kan hwe abusuafo me do obi biara se mo nya daje tinase na mo hwe me minim se abusuafo a mo age akonwi a mo hwe me nyina nyame won ka mo ho wonye makoma so de nyina mamo na ne mo hwe ye mamo hwe ne kwa ipa mo chow mo hu adoma na so mo subscribe na mo share mame na me nkomani me busuafo na me se YouTube ne adwuma no enye easy ukọ adwuma ba na asa ba ye aduane enti abusua me da mase bebre nyame nka mo ho no onye makoma so ade nyina mamo
na msem ripemu no nniema wo ho ayede ba na enso no adaje enso no nyame nti wode ye bekọ anim bedam ase nyame hira mu sese n beka aduane na hwe ama ya hwe se ni akosie nsan ma ahoro ho dada nse me ponko pentem timu sese die Malinka fufu ya. Hey. Infe ya madi infa mpa menu hwe. Yo abusiafo. Sani enkwa ne desity no. Me de me ka krampo na mo njini. Obaga se wa aduane de enye de. What be that? Me method am here me sremu de ani die sremu mo nhwe so na Bronya kakra bi ensa Aponkyenkra na ikra na abenya kra na faye ne di na abeka se a taste of Africa enyasam ketwa na wutwi akakaduro ne brebo na ahu na wotetu nkwan animu a na wode poto wanimu a ye bo usum kra wonte mo bi biara finshi apa nyame nka obi biara ho afisa se ne da so tiase ne osefo no be hihye be plan biara no ye de Yesu moja ye twene nyina mu wo Yesu di mu obi biara enkunko nanim 2021 ye ye ba besimi nyame se ne eti biara eye den no abrabom no 2020 nyame wo de ye twa 21 wo de ye betwa na media me wa reshi mu se nyame na wo de ye ba asase so no ni ye hwa moda enti abusuafo obi biara fashion adwum se nyame wode obi biara atwa me obi biara finhia pa nyame nka obi biara ho bye bye amen